Doom TV. Yeah, you do. Devro. Akura na pampas wakura Akura na pampas wakura Akura krobi egu na utokura hemi Akura krobi egu na utokura hasen Nyongumbo ni amewuna mania Bedi akwe Mewuna mania wobimiro Akura na pampas wakura Akura na pampas wakura Akura krobi egu na utokura hemi Akura krobi egu na utokura hasen Nyongumbo ni amewuna mania Bedi akwe Mewuna mania wobimiro Uwo brego sa brego neje yeah Wo brego sa brego neje yeah Aye abo brego meze mi goda na yo e wa ba ma me ne na ma dua na ye si ma bo buwe Mewuna mania wo bimiro Wo brego sa brego neje yeah Wo brego sa brego neje yeah Aye na bo brego meze mi goda na yo e wa bravo me ne na ma dua na ye si ma bo buwe Mewuna mania wo bimiro yeah wakwa bebuara wakwa bebuara no nyame o na mo akwa sabwe kwa bebuara yeah na mo akwa sabwe kwa bebuara wakwa bebuara no
Bacha. Alphabet tree. Madame, Manso Tetrem Emma, Eura, RCC, and some of the tribe, and a Babi, and a Eura, Bian. They are shopping any promo, the big for more the bushes from a group of brain. Emma, you ever say Eura. I mean, it was happening. I know we said the one for himself. Said, yeah, Manso Tetrem myself. Otumfo Osei Inside me, yes, some bunch of Manso and you bet you for yeah. Otumfo Osei Kesiye. Kasa. Otumfo Osei Kesiye. Ayadea esusu. Ene wo be ene de wo ba. Become a creative national. Says Manso Tetrem and obviously the chair or 2 ways. The Jimo Puma you will. Your pen and away. Say, Obey Bia, when she had a position, Emma Asia, and you know, say, the baby was sitting in or no, I mean, and I is here a book. No, after the butter, I do what you want to over for 2 for you. I was saying, Asia, but you have put that at the floor crowd. Only you are a moment of money. Just one you, and then Akano, no Machia, or my home. No more, I can no better. Say, so far a week tomorrow. And I'm saying, you're for me, I will end up your plan. What would you someone in film like us and apple kind, or 2 gas in it, Abuna? Oh, that's it. No, Plus, the old in our team. Zoom. Yo. I know one yet this year, and I can wear this year. Zoom. The branch is 7 and another new to will be up. Zoom. Yo. Zoom. Yo. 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 And you're the papa yet there. Zoom. Zoom. Yo. Zoom. Yo. Yo. To go to that evidence will move. He said the only man said, so if I apart, Simon and I have answered. Simon and Nomu two said, all by so it is very good at one, all but one sister. And the old lady now, what you want to no, or then it's called, but I didn't say about Charity. If we said, told you, I thought I didn't know where you are. What I remember about Charity. I chase the movie. I won't say that. I'm not coming. Also, just to see her. What was that in our trip? What's a song you found? Abroad was what to do now. Saturday say, Manso Tetrem Hene Before. She's all body trim. So what kind of bread? Asantehene Otumfo. Now, so that's it. Had they for 2 hopeful. But bro, it was so about time. And so the dream grown. Why about time I'm winning? Sitting down, said they have friends ever coming in. I'm a boom. Said they about once before. Said they said, there should be a time. They said, moon worker.
sɛ busua bi wɔ so saa na tie yom yom sɛ sɛ busua bi wɔ saa na tie ne nyinaa wɔtwa so nɛ na ɔde tumi no ama wo na sɛ wote saa so a sesa sɛ ne mmom sɛ wonya kwan na wosim gye wura ka sɛ bɛka busua no nyinaa bom ne kuro no nyinaa bom sɛ ade baako so wobɛyɛ panyin wahwɛ abiribia tɔ so kama sɛ wobɛyi na ɔka kyɛ wodi kan wɔyɛ ahantan ɛwɔ hɔ sɛ ɔtɔ so mmienu nkɔyɛ dwa ɛwɔ hɔ jam ɔsi wɔ asoma wo nua ne ka no ɛma ne deɛ hɔ sɛ ne mu di bɛɛ ne ma wɔ no kɔyɛ akoa ama Manso Tetrem kɔfo ne nyinaa sɛ fa ahobraseɛ kɔtena hɔ na nipa ne nyinaa nya dɔ ɛma wo sɛ kuro no wona de ahyɛ wo nsa so na ɔhwɛ sɛ ne bɛba ba bi no na wo nua ɔdi akyi sɛ me Manso Tetrem ne ɔka wo ho sɛ busuani na wo no bɛso wate yom so deɛ si ha ifa to ho yie papapapapapa yom sɛ yɛ abɛberewa ɛsɛ ɔbani yɛ aberante so ɔba no kɔmu nyinaa bata hɔ wate na ɔmenya de baako wate yom sɛ na ɔka kyɛ wɔ ahobraseɛ nyɛ ahantan na buo ne bata hɔ wate akwasi ko made kasa nkyɛ wo bi ha afɛ de shatu ɔbɛnya akwasi ko bata asɛm a sɛbi esi ha sisi a wɔn ma sisi a wɔn ka kyɛ wɔn ne no fa yɛ sumie de kɛtɛ wɔde goli hyɛ wɔn nsa goli nyɛ wɔn dea sante yi kuro ɛna ɔde ma fɛ suma no tipa wɔn nyinaa na sante nana no so wɔn de wɔn kura seɛ ne buo ɛma wɔn mo a na wɔn sɛ de wɔn so de buo ama wɔn de apagya wɔn dafɔm a wɔn na wɔn mu apagya wɔn sɛ de baafo de kakyɛ wɔn sɛ kuro ne mpuntuo ade ehia twema mpuntuo no wɔ yɛwura ɔbaa yɛ mfe aduonu ɛnan ni adesua ayarehwɛ adeɛ ɛda na kɔn so yie papapapapapa wo bɛrɛ hwɛ sɛ wo ma sa na kɔ so bi wɔ Manso Tetrem mu ɛnyɛ sɛ wɔkɔtena hɔ abɛfra kuma kɛseɛ na sɛ bi hɔ sukuu asɛm yihia wo na hɔ ayarehwɛ asɛm yihia wo bɔkɔ ne mputuo hia wo ɛna sɛ bi yi wɔ ɔsi ne kuro Manso Tetrem ne deɛ wɔbɛtena so sei na ayɛ. Asantehene Otumfo Osei TuTu Mina nane twimtia mina nane akosiki mina nanu sumpa omo be sumye ena me akosiki wa meto sumye ma ba se be betuaso na so frɛ me anopo awiu anadwo bisuami yare o frɛ me na mama betutu ko tan
Asantehene Otumfo
The TV station. When they come down, what's when they come down? They punch from road. Na YouTube because na me be da ba. Na wo say kan fu ewura. Eh, ewura da ro ma ye nya hene. Mafia. Tell pro ba kan so won di so pepe. Na ye ma ka wa chi. Mafia, why not today? Why not today? Maybe by the Mabunas of the Buchino. How the EBI and another best a year, Biana. Only as a Mabunus to one more day, and it will be Biana.
One. Down. Down. This side. Now this side.
Edum TV. Yeah, you do.